Mebusem tidunsia. Akoma msiesie ye onipa dia na tekremam wa efri Awurade. Onipa akwan nyina so te nani so na ahonhom karefo ne Awurade. Fa onwuma hye Awurade nsa na wadwene betim. Awurade ye ade nyina ma biribi. Obonefo mpo madabone. Obiara a oye akoma mu dwa ye Awurade achiwade. Ampara ne hore nya totroto. Odi adoye ne nokre kata amumuyo so. Na odi Awurade suro kwati bone. So onipa akwan so Awurade ani a omanatafo mpo ne ntemba asomdwe. Tenemu adeketo ayesene no bai pia emfiri tenemu. Onipa akoma na adwene ne kwan ho na Awurade na osisi nanamon. Nkomhye wo ohene anum. Atemu mu nso nanon mfom. Abramo ne nsaniate ye Awurade dia. Fotuo mu abo nyina ye ne nwuma. Ayemfo achiwade ne abonefo samdie. Na tenemu na adwatim. Ayemfo anisode ne anotenene. Na de okan de etene no wodo no. Ohene anibire ye owu abofo na obanyansafo pata no. Ohene animtie mu na nkwa wo. Na nani so te se brampo bere mu mununkum. Sede nyansa nya yesene sikafa ne hunumu nya se oyisene dwete. Temfo tempon ne bone kwatie. De ohwe ne kwan kora ne kra. Antan di oseye anim. Na dwa honhom di asehwe kan. Ayesa woni mobrofo nya ahobrase honhom. Sene se woni ahokyerefo beche asade. De odwene asem so no hunu papa. Na nhyira ne de ode ne ho to Awurade so. Ofre akoma mu nyansafo se hunumufo. Na anodede ma adenim do. Nimde ya nkwan sutre ma de owo. Na agimfo asotwe ne won agimisem. Onyansafo akoma kyere na no nimde na ma adenim do wonanum. Nsama ye de ye ewo chem. Okra dokodoko wade ne numpe nkwa hosan. Ewo okwan bi a etene wo onipa ani so. Na wie ye owuo kwan. Adwuma yoni kom ye adwuma ma no. Efiri se na no piepia no. Obusuafo boribone. Na nano te se oja a ehyehye. Onipa kontonchi hye takra wojam. Na asumsam ka ne tete namfontem. Omimdifo sisi ne yonko. Na ode no fa kwan a enye so. Omua na ne dwene akontonchi sem ho. Owi na no wie bone ye. Abotra aye fe ne adwono. Ohunu ten ne kwan so. De ne bocherefuo no yesene domerema. Na de ogine honhom so no sene de okofa kuro. Sira so na wotwentonto. Na atemu nyina afiri Awurade.